Ekukwado ana sabe ni etu no. Ni apamo no. Sama ni tumu bo. Maya. Sama no. Mama. Ekukwado no. Abusua edin Adwenepahene. Mo na Mobr3 eso message bi ma na Addo kwakufu Addo. Ohun nana, ohun bra wo bre. So ohun entro na wo ba besi so na wutwaaye. Etwaaye ma se bi abodamfo nyina ahene te se mo na Mobr3 nyina jiwdi ya. Omko sa like koto abama wo no. Ene mo na Mobr3 so message bi ma wo yenkotie ne yamla. Na ntoso twa emfa so na Addo ene wo je no. Gabi Ozo what day? Mo tell me ebe 8 years na time. Addo. So on man panic crowd. Ekukwado ana sabe ni etu no. Ni apamo no. Sama ni tumu bo. Maya. Sama no. Mama. Ekukwado no. Ade wa Gabi Ozo what day? Mo tell me ebe 8 years na time. Addo. So on man panic crowd. Ekukwado ana sabe ni etu no. Ni apamo no. Sama ni tumu bo. Maya. Sama no. Mama. Ekukwado no. Abusua ene fiada. I stress na wunya from Monday to enefi no. Mo na Mobr3 se enyi sa stress nyina nya de entungu. Nti mo na Mobr3 message we de unim na sana Addo asote paade ya ene mesrew so aduru ho no dwane firi ho nya sana Addo de no kokko ben no de we na Addo kokko ben no we nwene mfiri so aduru ho na Addo ebeto so aduru ho a mo na Mobr3 mdo nyame wo bodam sem na wo sole a wo keka sa asensem na Addo be sam na ye west abusua edi ne ya Adwenepahene aka enkrata mu kinkom aka fufokin aka be ma yemfa na yiranim enye fom aka mitwa na omotie Mr No Pressure udi mecha pressure be de be fa what is na sa from Mr International man ye kasa kire wiase na bi so kasa kire mo namfo wohu MPP amanyuku no mo na Mobr3 kura no atena ase ehunu se enkoyiye MPP amamu no enkoyiye mo na Mobr3 ohun se ma woka ye betena ase akasa mo na Mobr3 wa bodam but nsem na papa ne kana eyensem ewumpa wo no atena ase akansem na bom ehunu se yensan koto aba pa ema John Dramani Mahama na MPP die ombe disappoint ye pa na Addo wo be kase na Ghana fo no bi muade no muade ohun tro na utwaaye no ene ohun se ma mo na Mobr3 eka chese mo na Mobr3 nsem a wo ka no abusua mesro memfa ne serious why nyame na mo machimi unim na wa ba kan kwa asema cheme no wa bodam June July mo po bi a chena mo konkoche ye mo na Mobr3 na me Adwenepahene de mo bi amfa na asema me so because odo asema me so a hwa me no nya de ye ni ni yi nti we ene efiada mo na Mobr3 message ode breye say yemfa nyi stress eno no akwa akukuduro pa o wasana na Addo ayede me de me kura me ntumi nka manu mpo ye medu but all the same freedom of speech what I say ka ba mi ka bi amamu Mahama John Dramani Mahama dia ka mo tena ase aka say yemfa nsere meboa John Dramani Mahama dia ka me ka say yemfa nsere na Addo de me ka say mu ade ye bu ade pa na Addo ntro no twae no ene peace out